ko sam ewa chima chiase God first ewa chim betnase Awurade na ye wachima preku dimpa ewa chima sene mempa sam information center wachim asene adwempa information center oginanko ewa Jama North buno mantemu kai nyame information center wachim ache krom David ba ewa chim kodokumi osono ewachim esem yani da so na Awurade ewachim krobase die Yesu tumiye anitwi ananbrofo eye what Jesus can do ewachim jaha aguna twafo information center papa no yenim ni fritete ewachim abenase Peace Information Center wachim batabi eno sewa ewachim anyinase eyadom ewakeka no krobotokua ewachim odumase Chidom Information Center wachim adubiase sum nyame worship God ewachim chirimenken na napia Information Center wanyankomase dai kingdom come ewa police vo achim okumani abuabu aka abonhwa eno so ekromua Information Center bako ya peja tumyopo ya ensam no wamoto apeti wonum nyina ka hu bia kase yi ekwa chiri akenkanfo eyeme kwaku enin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanum kan afe Ghana rishimama jebre ensem ni munchiremu ene ni fitiase wadaroma eni Ahenkan FM. Yes, samna se adi amawana enei ayade se nkata bi efri asoam na hweska sam to tuani ni dwumadie eso epie eye emonten so mekire finance eye ministry no na asema wonum ade aba no ohwe etifi asema eda so a wo kire mu se wei eye afimpino ene aduonu enan akomabo no ensem kaye sede atie na efata ene oman no enhyehyeye eba no eye economy no ensusu emu a ewo hyehyeye nyina no ebra so se wadan na die etewo ensem ene watintim a ode ebai o kire mu se nka to tintim wo enkabupuni mantamu eye eneda ya eye obubuobo so me de to so du ena afimpino ne aduonu miensa afe ensem nu suko ena mede wo edoi wo kire mu ese sadia Ghana mamra no yatintim adi agu eye afe apema ankro aduokro mienu amamlani mo ohye article 179 na afe section 21 so ebepi so a sadia eno so yatintim wo ewo Public Financial Management Act ni mo 2016 no wase ohye at 921 na eno so ensemi oba bekan eyade se ehyewonom den dia eno ema ho ekwan se omudi dwumadi a meba be bosuwe ede akere wo kire mu ese asomes kasem to tua so ejina sa amamre ya mebobo so ede ma wi eso na wonum ejina mampanyini anamuo na afei watimi enso akopiemu amlahye begwafie na eye budget statement and economic policy of government of Ghana no wade san tutuani nyina so akwakoto eye wonum anim eno eye 2024 financial year ewo sankaye wachese yakopon eye adoma eda ukuada eno eye obubuobo somne de tosu du enum afimpino ene eye aduono amiensa ana san hyehyeye we ya wokan ebeba so ewo emlahye bedwafie de tosu emienu okiremu ese akomabo sikai mu pensempensemu eyade a ehu ehia pa esanse eno ebe kire na afetimi enso aboa amoma toto nneoma atimi enya emwa ama enei IMF back post COVID-19 program of economic growth no wam ashede no so atimi ayihye so ama nneoma atimi akọ eye enkan wo kire se sanjise wei eyade a wonum de agu apono so wa bra womo enso ehye animu a enei ensakiraya edikan ewo enfie miensa omayi bosia yakwa akobo ede every eye International Monetary Fund for wonum enso akache eno esom America sikano eye 3 billion wachese sanhye we nyina no eyade a eno soso efa ho ebie dia toso miensa wo kire ese wobefa sa akwanya wokyena obenya ewo mrahye bedwafie no eso na afenso wo kire oman yi empempen sade yesika sam totua ni dwadie wudwubadie
SB enso eko afen so aban hyehyɛ ne dwumadi ɔde ato akwamuo so obɛhwɛ no waboa sɛdeɛ bɛyɛ ene yebetumi apɛ kwa afoforo so na ɔman sikasɛm atumi anyini from no ɛno so watumi adi ho enkomo wɔ kyerɛ mu sɛ sanso na ɔman yi ɛkwan ɛbɛfa so a ɛka ɛmene yɛ no so no yebetumi atoto nneɔma na saa ɛka ne atumi atuatua bie na afɛ kura no sɛ yɛntumi ntua bi kura nso a yɛbɛwɛ si baabi agyina na yebetumi agyina na yɛnkɔgye bi mapii soɔ na afɛ mpuntunwuma nso atumi akɔsoɔ ɛwɔ ɔman yi mu ɔkyerɛ saa nhyɛ no nyinaa no ɛyɛ adeɛ sɛ nyambo a wɔkyena wɔbɛfa akwanya obɛnya ɛwɔ mmarahyɛ badwafie no so na wakyerɛkyerɛ no nyinaa nso so emu deɛ ɛtɔ so 9 wɔkyerɛ mu ɛsɛ ɛho akɔakɔhia sɛ aban ahwɛ animu sɛ obɛtumi atoto nneɔma na ɛyɛ post budget no ɛno nso so watumi ne atwitwa wura ne ani ntina kuku damfoɔ bi atumi adi ɛyɛ nkitaho na afei wakyerɛkyerɛ nnoma mu ɛnso ɛde akyerɛ wɔn mo na wɔnom nso ahyɛ aboa ama Ghanafoɔ nyinaa hunu ɛyɛ aban no ne dwumadi a wɔredie de ɛboa sɛdeɛ bɛyɛ a Ghana yɛ nyinaa bɛtumi anya ahotɔ no wɔkyerɛ sɛ ɛno nso ani ada hɔ ama obiara ɛnso atumi ate ne ho ase saa ensɛm yi a mekenkan ɛde ma wo nyinaa no efiri asoamu sikasɛm entotoa ne dwumadie ɛso sɛ dem di kan ɛde ɛto w'anim no na okyerɛ mu sɛ wei ɛyɛ abadwaku a wɔn so so ɛhyɛ ɛyɛ nkitawudi dwumadie ɛso ɛwɔ ɛyɛ asoamu sikasɛm dwumadie so wɔn ɛna wɔn de wɔn nsa ahyɛ ase wɔn de apie ɛmɔnten so a wɔn ama yɛn nsa kɛbea so ama yɛ tiefoɔ nyinaa atie nti no ne tɔfa bɔ mu nyinaa no nyakopɔn ɛyɛ adom a ɛda wɔkyena ɛno ɛyɛ ukuada obubu bosom de toso dunu ma fimpino ne adwenu emiensa ɛyɛ sɛ asomres kasam totoyɛ ɛsoɔ wɔn bɛhwɛ na wɔn ama ɔsoafo a otwa ɔmano finance minister onimanyafo akinofori atakopie mu amlahye badwafie na afei budget statement and economic policy of government of Ghana no 2024 financial year no ɛno so wakɔ cheche no mam ama animu enso adawa ma Ghanafoɔ nyina hu baabi a ɔman no yakɔma bosika no dwuma yɛdidie ɛne baabi a akɔduru budget hu nsɛm ya sɛdeɛ daa yɛyɛ no ɔman mu no sɛ ɔsoafo na nipa kro de budget no nsɛm ba kɔto dwa ɛwɔ mnahye bdwefie no owie a ɛwɔ sɛ mpanifo awdra ka bie wom ɛkɔtena se na wɔn adwendwen budget no ensem bia eba wo ho nsem bisa bia nkofo bisa wa bra yakenya wie ana fumso bia ba baabi ana susue bia obi yusu se ye de kan wa ebeboa sane omani na wom kotena se eye wa bra yakan budget no awie na eno ena mrahye bdwefiefo meche MPP amanyoko no ene wo mu susu baabi a won be ye sanhye mu no wa bra ochina budget no makenkan wie no wo mu susu kwan ana baabi won be ye sanhye mu no obisi anya no Rock City no the whole West Africa any hotel so Pan African na hotel so yanko Rock City ana fra papa bi mfa ye ho dabi na ba kun so amane sa so dabi yanyo voter Serene Hotel hono ne yanko onso ye kama pa na wo benya fra mu no tese we can wait na we can wait and the Speaker of Parliament Right Honorable Aban Sumana Bagbin ete ana say na ede ho komo na mudi ana say ye dwen baabi a say ye kan budget no ye ba kwa workshop ye ba kwa tena se na ensembisa bia e ba fa budget no ho ene ho tutua ni na nsusue bia de beka ho fumsuo bia bam ni na no yatumi aye enti baabi a be ye no ene ye dwene ho ene o se na se mo munim se Ghana mamre yi ekre sanka ni pen se budget ne kan wie na se mo ye workshop ana mo dun mo ye ho no baba ya yenkoye wa bontin na mum ye wo ye wo mrahye bdwefie ana se mrahye bdwefie baabi a eben na nkasa na nye achichichichi baabi enti apoema ntam to amudi mani bubu ana frama ntam to amudi mani bubu no nya de a me Speaker of Parliament mepene amasa de no akoso enam so ama Speaker of Parliament onminyafo Aban Kingsford Sumana Bagbin ehye wonmo say post 2024 budget workshop no ma wo mo nyomadwen da se won beba koyo Rock City Hotel ana framantam voter Serene Hotel ema won mo nyomadwen da se bia ewe ena mo kwakoye sa workshop nya de a obepene obetena se asamnyawa ayedin ama santutu ewe akoso na Speaker of Parliament eka sa asem na no na Deputy Majority Leader asanhye mrahye bdwani emade hyewo efutu abeto ampeso aso onimnyafo Alexander Afenyomakin e de atudwa se wama e ready wama e bibia wie
wama jatum so mbeye enjamu no ewo Rock City Hotel ewo Premantam kwawu na wambeye no nyamebo a efiada November bosom ne da etoso dunson ena afi woma ye no memene da ene ne kwasiada November bosom ne da etoso dunkru nti wom di na fuama akomakom yensa ene bedi sa adwumasom wi eno ena owura di tu dwasa ena o kire se yo maka mwahye bre na so Speaker of Parliament se ono de se mwahye bre mwahye babi ombaye no mwaye mututu awie mwaye bibia munim sade tie munim papa no mwato papa na atwene pese moye bone dia menso mempene ema monye bone no. Democracy has finally decided, and the people have prevailed on their representatives to decide that this year's post-budget workshop be held here in Parliament. Honorable members, it is so decided. But reporting will definitely be Saturday early in the morning, and we'll use the floor of the House as the main conference room. But the other conference rooms will serve for side workshops, and the model has changed. We are now not going to listen to lectures from experts. It will not be lectures. It will be training of trainers. You yourselves will now be trained on how to analyze budgets. So please, all of you are called upon to be present, and definitely we will have a roll call every day. Onipa amoti so akase eye Speaker of Parliament, Right Honorable Akan Kingsford Sumana Bagbin nene enamuti yeyi na enuachi budgeta eba so nyame bo ochina Speaker Finance Minister Onumnyafo Ken Oforiata bekenkan amayahu enuama aban ne diegu akwan mu aban ne ntotoye ema afi ye ba besim nyina no enam so amayenkan news tisi from ene Ghana fo bi kodi nkomo ebisa wonom say nyame bo ochina budgeta Finance Minister ebe kenkan dan ena mo hwani mu Keno foliata me de me ka kire ni pain enye pain fa se o man na ma se na wie enye hwe budget papa bia no o de ba biem me se metoma ba ma MPP bai dia mo ye na enye mo o man no se no mai tu ko so ga se no mai tu kukum ko so enso so ye enwo ni wi ye de ne ba na e ba fom ti enso ye tu ne ko so ga enso ye beto yen nyama bo aye de lo nyama on tutu nyama mbiem eye on fancy ya ana boy de ndoma ne manam lafo mo asema na do ye srawala se si a ma ne meme na ye bre ene ye mba ta school sam adwuma no so ye adwuma bia adwuma no so ne boy de ye sra na do se ye pare chaw ye din kotodegu fom se won hwa so ma ye kakra ne se bia so ye bia to de am ye ma ontete ne ma no so ma ne ye bre bibia boy de nti na da roma da se bre o momode a se obedwunhwa so no ontete fu no so mai fu an de wo soro dodo family wa ngala be tati Ghana kre bisu se o ti anwa so ye e pese ne ma no de omotete so maye pa se de wie mu aye hia maye omotete ne ma so maye bi se wo ton ade akura wo betena ho sa obi aba wo se ne board ne ma de omotete so eno an kwa ne yan ye pese ka omudi akomma bo sika ne betudwa anka ombetete inputs ne so ti se fertilizer ne taxes ne eto eda enema so amode ekuafo ne de ye fo no ekuafo no ede ye fo no nti Ghana fo bi ena de wo mo haw etudwa nti utie dodo na de wo mo hwani mu asa nneoma bo a ewo mamu se de na no Trade and Industry Minister KT Hammond ede tudwa se edwadifo ne ade tonfo tete nneoma so no sa na Ghana fo so se wo mo hwani mu se Finance Minister ene aban no wo mbetete Ghana enneoma wo mma nneoma bo aba fom nti wo mo akoma so ade a wo mo hwani mu eno no wo mo ne ama ne boni na na akua adepa ene di nkomo we ti wo mo de no obia pe reduction na so obia mpe ene o mantumu na obia suro tuo ne afa de na nchire o man some years ago na ubisa nkofo say mo expectation fa ebia budget bi eba ho a na wonte say dodo na akase ante nyoma so sei sa but this time I say ubia kan yente so
eche se baby afa benkum nifa esoro fom finfin baby a apagya kosoro ene no krenso enye won say trade minister Owura Keti Hammond ankasa krad na no batum se adwadufo ntete nyama so na nyama boarding se de bi omanfo betumi atena Ghana somdwem se nde kan ye nyene but apagya kosoro as ya ye too much wa hwe beans olonka de olonga beans olonga beans cap bako first 3 cities and 10 cities aden see ekoya nim aba we are going for we are going nim yo osa ni ekoya nim se ye tiko ye azilumba na boy wontima ba ni ma na do wontima na MPP ono otodi ani fi ya ko ye nim na do da kwa di oto nyum jini sika ozi on de ye nyum jini sika wala ye nyum jini sika lumba na Owura fi se Bible said odo anu beka bia no tumi di akiri da bi se on adwuma na oye to oye adwuma di ma wo monti eso oye adwuma ma bi bia nya na je say people before nyum na waka wasem no am ni say lumba enyo ono no pese na meka na asem wo kan obi ase we are moving forward na ye nsa se yakoya nim ti enko ya ti it may possible cause how moving forward na trezen si yakoya nim to mo ka je si yakoya nim ma ne nye ye wonwa yakoya nim ti bia kwa na nim enye enti mam drose bi ba ko da ti bi ko marketa on ko marketa amamefo na ye swasonwoma kaya yo swade ton okwan hokese no chale omo obere ohun pa izi omo na ebra na ye na ebra ye ton no yanso ebre omo mo ton na ebra na ye ton ye ton so obere for instance o tikama bibi kra tumi do dwin se bia ade na 1 city obebisa na o se bia 4 cities na afia de kona o peso to na the issue ni ye ba ko pew issue ni ne say enoma bo kono soro no na adwumayefo nso aketua no enko soro enti emiti problem ni nyina no because if say normal bo ne koso na nka so ebi anase bia adwumayefo nso aketua ekosoro a you see say nka ahoche ne beba kwa na nka emma more but here be the case normal bo ne ekọ but also income no eye etese de atie na enkonanim tian na problem no how ni nyina no yanko abusiafo yakoya nim ewo eye ensa foforo enso emu na ye resa de niam boo esibi enso ejina se ekonsoro se eba fom se ejina ho ni nyina no ehye aban kuntabufo panyini ensa akwasi broni fia ne se government statistician eno eye obenfo Samuel Kobina enim na ode enso ode de atuja achese ensama wakani nyina no wakyerese siam no ekase de nyankopon da roma enoma gusu achese eba fom inflation no wakyerese sisia de so eteba obetime akase wei ene empre etoso besamiensa eye inflation no ehwan aba fom wakyerese wo bu nkonta ewo eye October busumi no ensuso emu a ye nyina ye beka ya wo eye ebobusumi ni mu no na wakyerese inflation no ejina wanje chemu no eye aduasa nwotwe ene atiripo baako na ye bedru eye osana busumi no anase October busumi ni mu no ehwan aba fom aba bejina wanje chemu no eye aduasa enum ene atiripo mienu enti afri 38.1% aba 35.2% wakyerese wei ekyerese ampa ameka ewo hono wakyerese se wo hwe eso tiete ye na kyerese enei eso ate wanchichemu no eye mienu ene akiripo eye enkonon 2.9% ena ate ede afrisuo ne sayo so enti no wakyeremu se wei ame ni daso kase ama ya rishemu se ampa aban eye na afam de ede nioma agu akwan so a ekyerese enioma gusu a eye mmere nioma mu egwa enti anu enwa kwakwa hiase ye nyina ebe ya fam de na ya bo aban no ama sa eye ne botaye so obehwe ama nioma abafam ama ye hu dwedwa ye no sabio ye nyina ye hu atoye fam te se de ahie nsonyunu ade agu ye nso no eno so etimi awiemu edie na enedai wo bu nkonta ewo nkabupuni mantamu eno de sansemo nyina etu dwa
ɛno na wɔkyerɛm sɛ sɛ wohwɛ consumer price index na yɛfrɛ no sɛ CPI na ɛno nso so ɛda adi kyerɛ sɛ nnuane ɛboɔ sɛ ɛgyina hɔ sɛ ɛso ɛteɛ sɛ ɛba fam no wɔkyerɛ sɛ wɔka ne nyinaa bɔ ani a ɛno ɛna Kwasiboni ato di sɛ inflation no wɔsɛ ɛno nso ɛgyina ɛyɛ ɔhande kyɛmu no aduanan ɛne akyiripɔ nwɔtwe 44.8% ɛna ɛgyina afei nso no ɛnneɛma bi wɔ hɔnom a ɛnhyɛ da ɛnyɛ nnuane ntafentafere no mu no tɔfe ne deɛ keka ho bi saa ne biscuit ne ɛho keka ho no wɔkyerɛ sɛ ɛno nso so gyina ɛyɛ wɔn kyekyɛmu no aduonu nson ɛne akyiripɔ nson 27.7%. yɛntie aban kontabufoɔ panyini ne nsɛm a ɔde to dwa no ebi. Rate of inflation for the month of October 2023 stood at 35.2, which literally means that between October 2022 and October 2023, prices of goods and services went up by 35.2%. This rate of inflation, which signifies the third consecutive slowdown in the rate of inflation, is 2.9 percentage points lower than the rate that was recorded for September 2023, which had a rate of inflation of 38.1%. We disaggregate this rate of inflation from two perspectives: food and non-food inflation, and locally produced items and imported items. Between food and non-food inflation, food inflation was 44.8% for the month of October 2023, relative to 27.7% for non-food inflation for the same time, October 2023. The slowdown in food inflation is sharper as it decreased by 4.6 percentage points between September 2023 and October 2023, relative to the 1.6 percentage point drop for non-food inflation as it declined from 29.3% to 27.7% for the month of October 2023. Dabi. Abusiafo. Debate bi agozo wajira no menya asem ketewa. Na opanyina otiri keye aban kontabufoɔ panyini government statistician eno aya obenfo Samuel Kobina enim ena otene nka eno ye toa anwume no nsia akan kase no so Ghana wa abakosam no kyese mfinsha be makomako aduasa ene akire fitibra tetekwahye kofa koko minito ne yemse guna edi free Fernando Po de ba Ghana sabi beja ne nan makoko efifiri ya yeduadua ne kakrakra bosumi emfie bebe aduasa ntem nie koko agi babia ene enda so na yedua koko yeze koko abu yesu se tam amanyame adom uba abibrem atoya uyi Cote d'Ivoire fro no ma Ghana ene omanya ti koko pa yen ene etosomienu na so hwani namu a akuafo a ewo Ghana yemfa bebrenya hwee ebi gu esum light kromo ni bi ebi gu kwanfon so womo yare kromo ntumi hospital ebi gu kroma ayi womo yare kro tiyade aduru kro womo nya bi nto ensupa womo nya bi nnom enso koko na womo ye piam oman no enu na kuta Ghana papa na koko adwuma ayekuayo na enye kuayo nko enye koko ye nko ye wakuafo bi wonma ebi nya mpreko mponche ene ebi eye brobefu ebi ye banche bode intos enwema do bebre kuayo de emu so tre bai wapa na onyine pon kase ba ko wo Ghana ha a ono de ba bi odi ne yene eya santimamu otumfo se tutu ote kokko so otosumienu kasa ose ono nso hunu se kuayo ya de bi a ebua Ghana papa na akwese Ghana onipa bia ni nchi ankasa ubekom na ne busuafo eya kuafo a womu yefu kakra womu nkurase na womu didi ma de ban krom enti kua no de Ghana fa na babia ye bi na otumfo se tutu se wahwe nneoma di ehunu se kwan ya fa so kuayo no ase ebre bebre abatwam na so de tie na tie ensakra bia mam obi frase de sekan do ni mfuo ho be mfie aduonum 50 years nie wa doma ne sisi na achia ama wode ne saa de afto na nanom onse do enso still ne mane ne wafasi na de sekan ene do ensesan obi ede ne nsa ati koko ati nkruma ati nyadoa be mfinhye aduosia 60 years nie besi nei saa de no nsesan yemfa nsakara bia emma kwanya yefa so te saa nwemanimu
obi kwan ya ofa so de emfudie ana oya asase egu nsase so no a ode ne sa topete waya mfie bebrenie saa kwan ya ofa so ye no ensesan obi kwan ya ofa so bunua edomfuo eduamo eduabanchi eduabro eno so kwan ya ofa so ye no waya be mfinhia aduonum nie me papa ya apia ntidi babie de bia so oba todwe no ahye no krokro na nsika kuta no no otu no de atum kokro ne atia so no otu no de atum kokro ne atia so ya yes ade we ya kwan ya fa so duaburo ya de boho ne de atum ne akata so ya de boho ne de atum ne akata so ya baburu mfinhia aduonum 20 years nie ensesan ye na no tumfo se tutu se ye kone saa obetumi agaze aniwu papa esansa ade a ema oman sika ade kuta Ghana ade aboa oman na ensakrai papa bia emmemma mo won ma eye no yenye nsakrai bia mfama wo mo ana yemma adwuma ne nyemmere ma wo mo no awrewo papa na aniwu ne saso nti yesitipa ena so dae pa enu nti otumfo se tutu ose ade sowa ne ade agyaw enu nti opanyini afa to no so se obomode aso obekọ amanone esansa ne ukọ amaya wodro so a ukọ Israel said ye yakua a ekono keke ko bekọ na broni tinto so a awurade aso wawa kodu hu o tinto so aso wa teza onya botre ye bibia wo makua yo eya kono sa wo obi ma so na yakua efe akono ye bu kra chinse de o ye pani bi e wo Ghana ento sa nyoma weni na no ba Ghana unhu bi ento otumfo se tutu ote kokoso a otasumienu se ohwehwe wiase nina edi ne tiko pempem ya no nyame adom asemde eni baabi odi nani akoto eye omaya ye frɛ wo mo France a wo mo ka French jimape bonjour la paix sangrofo yi ana one wo mu din sawso otumfo se tutu se ohwe no mu se enkutahu a ekoso no France fo betiase na wo mo ne Ghana be baako na kwan ya fa so ye kua no ya pagam ya di mfidie dodo na abam enti se de obi bedua bro ya di fidie na beye se de obi bedua be ya di fidie na beye se de obi beti koko ya di fidie na beye enwema do bebre ya di mfidie baba amakua no yatumi aye ne kese otumfo se tutu eto ne nsam so na o chese ogidi pa se France man no ebeboa yen ewo sikasem mu afi nso emfidi awdo no so won beboa yen se de be ya ebeba be ke yekua no na aboa ama adwuma koso ne atumi aye dodo na de bi mpo aka obi man so ne asan so akra bidi abo obi man mu eno no na no atumi akoso atumpon we nam so wa abra otumfo se tutu di nsem woni na etudwa no na okasa nsem we ewo awukudai ase ewo na himfie manhia ewo kumase wa abra French for animal senior owo Ghana Jules Arnald anyambosuo ekopie mo tumfo se tutu ayimfie na nana edison semoni na etu nanim na ensembia odi tu dwanu eni. I thank the French government very much for the road that you constructed for us, all the way down to Continency, the lakeside. Industry, for example, with your experience, our economy has been going through some turmoil because of imports. We need to industrialize and add value to agricultural products. So we stand to learn from you in relation to how we can industrialize our country. By doing that, we need agriculture. And producing food, we want to add value to it by setting up our industries. And I believe France would be in a position to collaborate with us on that. So what I seek from you is, whilst during your term here, how can we transform our agriculture and increase our products and then use industry also to add value to that, can consume and export. On your visit today, I want to firm up with you what we can do on that. We need to be able to produce ourselves and then build our economy and everything. We cannot rely on imports. So agriculture is the mainstay of this country, the economy. No matter what oil you talk about and mining you talk about, agriculture is the mainstay. So we will need the funding and technical support for us to be able to increase agricultural products to help develop the economy. We ayotum for say to our tokokoso our tosmienu asantemawura nene enamote wa abra France for anamonsini magana owura Jules Arnald anyambosio ekopiemo na imfie ena odi nsem wetudwa na se ade we tumi bema na yasempa yasemde na abra tum for say tutu ka sawie yape ena French for so anamonsini emo man konkro Ghana owura Jules Arnald anyambosio enso ya de bonjour la paix la talk ena wom chese okay onso kasa de na woka na onu so asemo tu otumfo anim ni se asema okin eni na nsuade hu na odi asi nani so akon a okose ebebam na mfidi awdo de beye kua
yɛbɛma kua no apagya yɛtwuma ne kɛseɛ na ayɛ akono no adwuma na ayɛ mmara ma kuafoɔ no ɔse sɛ tumi bɛma ɛbɛboa Ghana na ɛbɛsan boa France man no so paa ɛde mpuntuo ma pa ɛna ɛbɛba na wɔma na monsini owura Jews ɛsa de tuja sɛ nyame anim ne kura ne nipa tikɔ na ni agye asantefoɔ papa ɛne Ghanafoɔ papa ɛna empo aman wodo bebre a ɛwɔ abibrema tɔyɛ na na monsini no ɛnsɛm ɔde tuja ni. Not only be proud of your king, but also proud of what you are, and together what we could do together. And we in France, in Europe, also in West Africa and beyond. We France for anamonsini ewo Ghana. Na se Ghana anum se France ni bia ba Ghana ha. Bibi to no ana bibi kire na dwen so. Ana so bi peso bibi fa ga ayi France for nyama ho a. Owura yi ena wo so okosu kire no. Na wa cheche nyama kama de atero. Ni din ya so konkan na obisa odi behu no. Eye owura Jews Amand aniembosuo ne anamotiyi. Abusiafo yabatu aso na yakoyanim ensem de bebre sum yanim a enya asem ketwa na yabra na aka no nso so beboa yen ama yede ne nyina sum nkyeremu ade asom sade atie na efata na emom ma yemfa sida ema ye na boafo emrei tambe ba center fo ye do masie pa bo maba so me kire se wonom ebepiem okotokuni ne patam ya nomui no wonom aboa ma apomde ensem de cheso haw bi anim sansi apomten SCP SCT pa nyasam ketwa na nya kotokum patam yanko atam ya ba ne de Ghana fanani nchori ni ntwa ba bi biara a obutu bia onya bi abobo a eboa oye manuoma etimi ekọ eye enkan enti ene anwumre yi ye de eye abotire ni bi abowo mo na tiai enomienu a omode abadwa so no so onya bi bobo a ebeboa wo tam ya ba mexa no eno ye pagidi panyini ne ho odin se boɔ ensu abreboɔ no na anu nya bi na abobɔ eboa ama ntidi yade malaria no kyesa etu ase tu ase defe afa fever no so ɛwɔ no ma na wɔn yɛ hyehyɛ ojonso na ni adane na ayese yellow bi saa no me pa kyɛw wo yɛ nya hawo wa mo ani ama wo so a edo saa sabio kafra che odidi anade acheme obo se afen so na o fidi fam ni ade ni nyina no eye fever no enye kura yare boni na ni nsu odin etu de matame ba me hya ni nsu oni padua di mu ebedi wasem ede amaw wanum atu untimi ndidi aduane na siwa ni mdusu yi wodon se du numa no aka nkwa na hye no wanyinya wanim ase de waka makomu no kwan so ade bibibia akom kama obanya se na daje apopo ne nsa no o ba be mani nyina ayekwa wahu anitie obebuo ye time e ba me sabedi wasam jamaw mensuru me ba cha wo mpo no mpo so joku no honam eye wo ya no apetame e ba me sha ni bi na wabobọ eno na di wasam e di amaw time e ba me sha no so eboa pa waso no kura di won tena se ma yade na magini padua ne moso wono be hwe no watimi aboa mo apom de na SPS takura sana yade no obotimi poso obeba na oba ni padua nim so ni be fe so wontimi ntena ehos esan se wonya ne tena bia time ba me sha no ebo eye adwumaden a eboa boost system no ema enkoboa na was ewo onipadua nim no eho eye den na afiatimi agina yade ahodo nso nyina ano se ho woso awati agu so sabi kafrache udidi na de ateme ohuni mu so ni nsuo ni nyina no wapetam ba me hyane bi no abobo na etimi enso aboa wo manoma akonkan na ubowura mu Ghana ni toni ni ntwanse ma bibia befa bia adupa eno akasa ton no ho enti aduru dom a enso to nipa pushia no kwan so time ba me hya no anytime ba me hya no pharmacy shop ene herbal shops ahodo nyina mu no obenya ensu edro bi enso ato na etimi enso aboa oye pa na upadudo mu atu na wankasa woni wabusuan no nyina so acha nom anaso wakwa akoton a eno so no abomoden afre eye ofre kontabudie di amame empenfa ye krado mejo so na omotimi aboa wo ewo saa kwan so 0244 417669 0244 417669 na etimi enso aboa wo amenoma etimi akonkan edi amawo mepa cha odarumo
ene ewiem ayehu papa nipa bonefo abohuri ya moja mpani tirimu da wabafrem enti wono so atwandro ne bi agum na mom yene namane ekute ya husuo ni asenso de ye time no eye time okwa na obi de ye time no se nkrofo no aha no sare utimi ya polisi asutiri ni ache no na afi yetimi enso aboa wadaroma eno eye time eba center for wo mo so enu awodo a mo de abadwa so no enna madi hu adanse e de amount ko pabito sase adwumafo e wan meno na ehwe ye boa ye ni am ya pom de ekọ eye enkan afei ye toa Kasiebo no so akoyen anim Ahenkan FM medaso ho na eyamanyosamu ena yabo ede enso awura yi wo MPP amanyokuo no akache no sisia de adwendwe kase a ababeto no ma chese ya da ne tipaye adiama eye empanyufo mo amanyokuo ni mo eye nipa Dr. Alhaji Mamudu Baumia Franka tuni di amanyokuo no obebo ni disi wo mra mebo na chi adom na eno koya adwendwe kase pa na penfo gusu a kire wonum adwene a chese ne anya asem ketwa ebiso omu yifra santimantem ebeboa ebise fifiri mantem beboa ebise pua mantem mu beboa obi ekeka ne de asiani na so penfo se eye tire wowoi enya bofre na yede akuma asimu apamu mienu ahu de ese Dr. Baumia etirimonti no ba bia befiri de Baumia na aho na so amanyokwa na mayanya ne ntia se wama ayan hyehyeye ase eye da yire so paaso se de ya ewa se Franka tuni abedeche no ofri asante mantamu MPP fo hyehyeye o maye no na mom se ye asumasi na ye obenten no eno ensem kaye na yatwe de asensen hoi na ukopiemu ewo eye asante mantamu amrase bedwani di ma de so mo bekwa abato empesua so upiemu amrase bedwafia ni dibre wono na eye amrase bedwamu chiamehene abedechira wodi kan First Deputy Speaker of Parliament onimanyamfo Joseph Osewusu Chowise ade atudwa kiremu se awia no so obeka ye kirekire mbabi a eye Franka tuni abedeche ni friba this time around oba be kire ye ne enipa afimpino ni aduonu enan wo hu ni se Ghana fo be gina tumo no mato abade ama no wo chese okon no sisia ne fapem no ejira nipa mienu so ejira NDC amanyoko no Franka tuni owura John Dramani Mahama wono waka Ghana kunya no ahwepen yade ne toasi so pen wababobra ewa amammu pen eti Ghana fo nim dada afei empempeyi de otu Franka so de ma MPP amanyoko no eye owura Dr. Alhaji Mamudu Baumia woteso ono kura wogusu a wono so wa abamu na so ono de onyanya akonya ntena stie nanim enchinchim ye wo di eye ye kan se mate ade amana na adodan kwa Akufo-Addo eto ye vice president wono so okon ni gira no so bi ti sa ni pam ye no amde omudi tu dwai owura jo wise kire mu se wo mo na yede mu baako eba be ye Ghana man panyini wo to aso kire mu se wono owura jo wise nim de ani suahu na wanya wa amanyosemu ane eye amamuwa mu ane Ghana abato adwumadi sade se bi ekro no Saudi Baumia si wo na fa John Dramani Mahama JDM di nisi wo na penfo kase hwan pa na ne mu oduru hwan pa na Ghana fo be kase ne ho akono te se nchenam a sabi o moto abade man na obebo ma Ghana akona nim a jo wai se wei won ha ne ho kora ankwadwene ho mprenu eno ani se wo ka kire Ghana fo nyina se eye Dr. Baumia wono a ani ebusa ne se se nti eno se adai se ensuo toye no mo anti se ensuo eto a adechi ye mo hu se fama afo se taka na wo kire se Dr. Baumia bo adwuma wa bo adwuma pa se sampa inform ye no hwede wono wo pe no koreka wodi ensi ani atu wache eye adwuma na afensu no na ni suade hunu bia no eye atele beboa Ghana ma Ghana konanim wodi ni nyina suo na keka di si ani a Dr. Baumia na ekro onwa na ekro very bright. Everybody who is going to vote and who wants to be voted, of course, there are people who would vote for a party and a party symbol, not with. And anybody who wants to evaluate them has their independent and respective roles in the past,
as a guide. And I'm sure that if you placed Bawumia against Mahama, Bawumia will always outshine Mahama based on what they have done in the past, what ideas they have thrown out, how they have helped implement them, and their quality of person and their integrity. And some no ana emra sebedwa mu chia menhene abede kira wodi kan wasan so MPP mra sebedwa ni di made sho mo bekwa ya bato pesua so asantema ntamu wonmunyamfo Joseph Osei Wusu Joe Wise wakyerɛkyerɛ mu enso ede amaye no nyame bua benada December bosumene da etoso dunkuno abato komisa na yese Sada na Ghana phone na toaba yeye ebetoaba eyi assembly members ewo electoral areas na abato ne bekoso ewo electoral areas mako 6272 na no nam so man kan FM said de ato ye so no ye ko electoral area ne bako ye ba so ye monka ye ya isem frama ana yi rapture no ye ya na ya boy wro no mo na ene yenhwehwe mu ne yembisa ho ne nioma ba kumienu ne ye bisebisa ne de hwe nipa akonya so betumi aba ba ye kandini sa assemblyman e wo sa electoral area no sai netie enti frase de daada na ene yaman bofo ekopiem e wo odan kwanta electoral area oko odan kwanta mprempre nipa oya assemblyman e yonumnyafo Dennis Obin agei ya dodo na fa no densa na densa osi nyaade obekobiem Nemo mprempre baby odina ni kire eye se obeye parliamentary candidate ama NPP amanyoko no oda constituency enti no eni dibra okwakopre enti assembly member de edu na se sipe asi nyade a obekobim eno nam so manipa makomako enan ena yi wo muti se wo mo ba bepre abehye assemblyman onumnyamfo Denis Obin agei anan na wo mato na adwuma na oyeso enipa April wa odan kwanta electoral area eye owura Bismarck Ejekum Asante Emmanuel Dodo na afa ni Joe Labito Owura Emmanuel Ba Asante ena Owura Patrick Nana Badu Dodo na afa ni Nana Bi enipa nan ena April assembly member di bre no ewo dan kwanta na abre ye hwehwe mu kakra ye ewieye no de beto dwa enie enipa no amuchichemu edu Ba Asante amuchichemu edu kyese wom de aba no wom beto ama Owura Bismarck Ejekum enipa no ahunchichemu dunum kyese won beto aba no ama Asante Ebeneza yadodo na fa no Joe Labito ena enipa no mo ahunchichemu edusianum 65% kyese won beto aba no ama Owura Emmanuel Ba Asante ena emu edu kyese won beto aba no ama Owura Patrick Nana Badu dodo na fa no Nana Bi nti uhwema ye hwehwemu kakra ya na kire se Emmanuel Ba Asante eni nipa ogina tentene pa a obetumi adi nkunim ewa assembly members abato a eba so odan kwanta no enipa meto ama no Ba Asante Emmanuel cause why niama bebre se me hwe nipa for na ejina na obia bone homodin nka ye de hye ba I think say obetumi aboa odan kwanta man kwanta timi akonanim eye enipa nan a won stand asema okromu mi dem su se onabo Ba Asante Emmanuel ono na osefata akunwa no ewo nkwanta kromu a so ono na waye bi atwam obesan akoso aye nipa obeya sem member wa ha be yewi eye Ba Asante batekna be duna yentuma no ono nipa ofata obetumi agina nkwanta Ba Asante ona motuma na ye ona makunmetum pon akwanimu awo mele ba na meto ama no mami mi dan kemeto ama ofajo dolabi Pepe Joe Labi Ba Asante Emmanuel Ba Asante ono so ba fraud obetumi amboa ema wokro mu pa fi se asam zoom line na waboa emene emanya dwuma ye nya bi twaduane di enti mi fi se enso eto abama no ba palalas ho a ono soro obenya ba bia ma yeso ya de ya tena tie ne de pa bo ta na chi se rade mo ano na ba no so medi ne ye hwe de ono so be ye mi so be boa ye Mr. Ba Asante nkoti ofiri odan kwanta me pese me boa no oboa ye nkoboa fi se oboa kwanta ma nkoboa fi se latin nkoti no ebi ni ya nkodi ba bia wo de asisi nkosi enti ye sra no kwasra sa ban so ta na chi nkota fi se papa no ya de nkoya woni ma ba tansem kose a fi se Zumila nkosu ono de bankwanta nkota
esi amama anya adwuma ye nkoye ena munye bi twaduane di nkodi enti ban ye sra nko sese o banko bade a onyire ho nkoyire yeso ye ta na chi nkota enti eno no ma no asi nkosi nyame hira mu nkohira na adum tie mi nkomi nene mesime toaso kosi me toaso na TV ni dundum weye oze kasabea etwi ade de yetwi enye twi na yetwi no kan no kan won ti we pa na cho mo se yetwi ni mayen enye twi kasa na wo kan ye ni nkoto yetwi na nkoto to French enye twi kasa to brofo da bi me de me hu we se we ye de ne kotai na ye de kire se nkotu kire se twi se aso obona mena sana mimi hu ma sa voice ba cho kasa we twi ana de wa onim bibi kakra from testimony ne ye no ma musanze kasa be no ka because ensiade kasa mo kan ma musanze kasa be no kan ana cha mbusa team ne koye no because kasa wo kan de me akanfo o ti asem na o kan no me tiase me de me tiase o twim but de fiafia ho no nkosu ye koto ye nkoda